FM do mahinkro eno nso so wo mo asoma ye 100.7 no wo mo nso enni ho agro eko ba simpri mu be maba nana KJC company limited wo ton adansie ho ne ma hyase eko awieye na no pa no nsia kase bo ena wotie no eno nti adansie ho ne ma de wo yese kokromoti wusan ho bopa enye yie Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Duboatin se memo aso ente se yare de mu oya brane emfa homeopathy so emfa nsa wo yare Leicester Ghana Limited se no pesre kakrama me hwe o se ne woni akokoduru a wo de besre wuhia yan toothpaste ene ne brush no na ma wo se aya akono ma wo se enya akono watimi de akokoduru afe asrete se AKOSUA ABOAGYE AGYA wo ho enye fake smiles no serie ye papa efri yakomam ene ye nompem na nyame nso de ne signature ahyase na abetimi asresa na ya toothpaste ne brush no tonti na 74 measure ye T74 ye fa ne immune booster papa no so de wonya bia na chese woni padua no wanye na bro wo mo na ebu ye chidom am ye de anopa no nsia kase bo no ye de asommo se de be ya bibia ebetimi akoyie kama pa ama bibia nso ada ba bia da ama bibia nso agina yie ewo SOMPA 106.5 FM Accra na ensemo a yede esommo anopai dedi mo akotene no ebini Supreme Court ne mfinhia wo hadu no no Deputy Minority Whip Yewra Jere Ahmed se ewo se gina kwantankore na mom enu kwansa amanwesem ewurewurem enu achi bibia ni anua so bekwae municipality no opanyi kese honorable Sebastian Obey abo wo maba so se wo moto aba emudo edi ema omampanyine His Excellency John Dramani Mahama Yewra ni kwekote DVLA wonu mo se otimye ya bobo bodin e wo SOMPA fie ya eho nyina wo mo bie wo mo apona wonu mo bono ma na asuye mu hwe nuane ne kuadwuma so wo mo ne Farm Mate Limited aka bom de dwumadie bia ba de fa na public private partnership no ye de ho nsam ne betudwa no pai na adehia wonu mo abrepo titru ne Methodist Primary School ho wonu so owo fidie bi wo mo sumo ho den ya wo mo jana ya wokoso me ko ahayo aba ko wi asema ko bo bituo na me ka se bia wo ye otwen na ehun nsam no ye de betum anim anopa ebira asam no ekopie court afi ye bekwa amanone Israel for wonu mayi wo mana musini ewo Somalia asase so hwan anopa ye de ho nsam ba ensam pii kan we no hu ne de so mu sekasebo fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye ne de kasebo yi esom anopa ye ko ba simpri mu be maba anopa no nsia kasebo me die nyame ye hira no AKOSUA ABOAGYE obetimi nso afrem AKOSUA nhira mene medoba triple eman AGYA APPIAH APAM DADAA afi ensem no ni womai ye court batan Supreme Court wa eho ena mra ni nyina ne ti efire na asam no nso twetwere ye mboa ne ye twe na ntwe ewo mra ho a ye tutu kwatwere wo mo mfinhia wo hadunum eho afahye na esewoni ense wo ka kire eno na nam so a ene da wo ye kasa ebomu otese na Yewra Chief Justice wo tufu ahodo ewo ho ya ewie ya Ghana Bar Association President ma me efuaga te nso de ne de AP so no Owura Jere Ahmed wono ena ye donkuma no wono ma eka wonto ewo badwafie ho pani ya bede akire ena wo se eye pa se emra no se obi di society a eye na nso ni nyina na wo se emra ne gina kontankure enu kwan se ede amanyosam ntoma bia akyekyere no na bere a wo buru nsanwe nyina so no enam sa na ekoso ewo City Conference Center University of Ghana hayano na yamane boni na oponchecheku ayfro no wase bi. We honor the vision of our founding fathers and jurists who laid the foundation of justice in this land. Their courage reminds us that democracy is never handed down. It is earned, protected, and preserved. We cannot forget the landmark decisions that shaped our democracy. These decisions strengthened the rule of law and reminded us that justice in Ghana is not for the privileged few, but the right of all. They are proof that the court must remain impartial, an impartial arbiter of our collective destiny. As we celebrate the present, let us also safeguard
the cost independence. The judiciary must never be dragged into partisan politics. Its strength lies in neutrality. The judiciary's strength lies in neutrality, in their ability to interpret the law without fear or favor. When the court stands above political interference and exercises its authority with restraint and fidelity to due process, it preserves its integrity and ensures that justice continues to anchor our democracy. I know you're Jerry Ameda, one a deputy minority whip. Ewo mrashabu jefi. Obomofuo me ko hayo makopenam abechamenum de ayeme nkwan. Na mihu se nipa bi gina ho but me hu se ye nipa na ye me se eya aboa ebi ya wotwe anase bi akusie. Ena me matuo so pay. Me boni wie ye ne yakwohwe ya papa bi a wo mpane wansem. A wono bidie ho adwuma ne woye. Enti wo twanua a wode bekwakwakwo ye bidie. Ena tuo yi ekoka no. Na se mi hu se oye otwe anase oye kusie anase apese. A me ku no nya no ne hia wodi awu. Enti district magistrate court we enchi ekwa asetena. Emma Owura Robert Amoa a oye obofo yi ya hyese wodi awu a woku obi a oye chako producer a wono enna eba womanfo bi die edi adwuma ya woye ho adwuma. Na police inspector Stephen Ofe Asante ebro odi asem no to court nanimu a his worship Lawrence Bono boy eti adwamu no ene wo bo amane se opanyi ye wonye mfie aduasa enan bidie ho adwuma ene oye ewo jamase eno ben agona amamfi camp ho no a ehwa na oye na adwuma ewo wusu dapa ho nso no wote wusu dapa ene wo wasa amamfi West Municipality. Na wo mo kyerem se de ede asemi bai be numre no nan ho no ena abrantie se wono de wono wakonwuram oye obofuo yi a wone ne dom amo a wone nipa nan a wo mo se wo mo kode fa ne game expedition no na wo so ohun se aboa bi ye wo twen esi ho asa apese na ya se kusie a ena ohun ye no age wo ma ni tuo so o ma tuo so wo bom dimaya o wo kwakwa hwe se o twen na da ho no a wo koya anase bi apese na da ho no nipa ena wo bo ni tuo ku no eti no nim se ya aboa ena wo bo ni tuo na wo musie tuo no so bo no ne ma amo aso de ne ba hospital eye agona memfi camp community health planning services ho no ye chip compound ho no senko wo mo be hye no na nso wo mo de duru ho no na amo a wo firi mu ya eno nanam so ma ye kochie obofo yi ye Robert Amoyi ai de ne kogina court campaign fo chem se asem ide aya awrahu nti agona memfi police fo ne de koto wo manim eno wo mo kire mu se ne abrante ne sese achi no fi so ogitu mu se na wo no adwene se eye wo twe apese ena wahunu ena wo bo ne tuo se na eye nipa opanyin ono so akonwura mu a ono nso kotwetwa nnua e de aba be ye bidie efise wo ye chako producer won ka bi nhye mu a wo hye ne wo ya na we gina so ma Yesu Kristo mpa ebo a wo se ye mo no deliver us from evil ye free boni mu ene musuo mu no nyamenye wadom na sa musuo yi ebi anto Ebusia ya twa kase no so anopa no nsia kase bo se mpremo na ekwoboje sidie no ya tam nyina ka ho no eno ne yede brewe ewo TV no so ebusia sada ena esan so ewo radio no so information centers ba bia ededem na DVL yewra ni kokete wo maboboa no ena krata efiri ba wo mo se tampukutu no so ode atim so ena wo mo se sesei yenka na Ghana fo nyina so nte nyame de che abosome no mu a ade che ya ye bewura mu no ne de to so nan sada no ejoda wono mo hye wo mudwumadi ase ewo miamia hodo a ebe wo boso yi na ne nyina nso no wo mo ne 24 hour economy dwumadi no nyina ekon na krana nti wo mbe ye dwuma no pa no ndu na wo mu gina mu saa na dwuno ndu nyina no wo mo ho wo mbe wo saa kopem se na mmom se edu se nyuna dwo na no num abo ede kro no dia no kwasem ne se yisikatu ya wo mo nye physical cash and they just say electronic nti ana wa hye no nso na sesi wose hatwo nchan hwa na ma eho wo ma bi office no sana weja eho nso de wo ma bie tema wo ma bie bogatanga wa tamale ho de nyina nso no wo ma bie ye adwuma 24 hour economy sana takura de Cape Coast eho nyina de nso wo ma bie kofo dua de wo ma bie bo adwuma sunwane bono ahenkro wo no mo bo adwuma ho afi ho Tachiman Kumase Uniba Takwa eho nyina nso no
wo mo bia ebo adwuma ne se honte ya na timomufo mo nso modi so fefefe e de ama won ama adwuma no akonkan meka wo se ekuo ba simpri mu be maba na kojejesi company limited no pano nsia kase ebo a Leicester Ghana limited yan street paste and the brush edge na baba na endpoint homeopathy clinic abona tenase na tonti na 70 mo miss chance so edge ne tata no wo mo na wo mo boya me de no pano nsia kase ebo asomo efe no SOMPA kase ebo na yeto so no yenim se aban etu anamo se be yatomero ya yedi ho de nse ntosu yi ebetime busu se chaw na yade hye na nkasa wo mo kobokina am yakobu omutuo ekon mu na no nanam so ama asoye omu hye ne kuadwuma so wo mo ne adwumako bi yefa ne Farm Mate Limited akabom a yefa ne public private partnership no eye PPP na wo mo ababa ye tomato na se ntosu ho adwuma de yefa ne tomato production no o ma bo ho modin na ntosu wo ma duadua bebre e de ama Ghana fo empanifo se na motu omutu eye ebetimi aboa magana fa ntoma pa afra na wosoafo hye nuane ne kuadwuma so no abo erikopoku ebro ne SOMPA kase ebo twetwe nkomo no wo kyerem se eyenim se eba intos hu dwumadi a eba na ekọ nti kon ebefa so a intos ne ba pia yebetimi abo ho ban na bra ye fa ne lean season no edru ho a yebetimi anya na busu ne yebekọ yenim no ena mpanifo eba ba ye na sa wo hye sa Farm Mate Limited fo no a wo mo so mu 40,000 acres of land asase a intos yi no mo ba bedua eto benya ne bebre afi no de Ghana fododo no ahia no yensa ebetimi atoso na ensam a ono abo erikopoku editu dwa no ebini toward Ghana's tomato and vegetable self-sufficiency. And we have a strategic public-private partnership between Government of Ghana and Farm Mate Limited. Government of Ghana will provide the enabling support and coordination. Farm Mate will lead the implementation, the production and value chain operations. This builds on the proven national model already in operation. We are already implementing the Ghana program, and there are a lot of interventions on the ground. And what we are doing with you is to augment what is already on the field. Under this enti ensemo yeti ye honorable erikopoku awoyo soafo hye nuane ene kuadwuma so ebra wo ne Farm Mate Limited de won sakwa kratase a wo manya 40,000 acres of land antosu yi wo mo beduadua bie na emmase ya de hye bekọ Burkina akwakogi tuo na yakwahwehwe wo masum no eso atimi ate amaneboyi yensentru ni na oponchecheku wono ene de besum ye abusuama yenwura santimamu na ho ba bedu de wodi firi ho ba no anope nhye da nya akono sa na unum se sa kuma se bantema abrepo kakraka de hoi no se edom agya bia no ebi nhye da ni ho enti abrepo Methodist school wo mo agya bia na se empotem ho nyina wo mo ne nkoda ne che di nkoda na pon no na fiefo nso age so afa nyame ampata nso kura de achi anopa nkoda ba school no na fiefo asanlai wo mo de saa ma eboagum na nso besi sabere wono mo se school ne se ahode nhye de ne ho nti wo mo ntumi nyoy aye owu fidie na still no ebumo da so koso na adehye wo ho no wo mo ne ba bedu edi nkomo tempanimfo no se authorities empanimfo timi dume no mo ye foforo man wa ha se ebeboa because no na school no use na no na public no use ti se empanimfo timi ye more than one ibu ha ma ebeboa kaka ha de ma de ye ni bia akobi e do ha bre ki nya foforo cause se na ma so ha no ye ma na se nipa na ji so twen ha se ne kura ni nyamwa ebeboa kro no pa no kura pa bet se ya na we ni so ayema na so so bia obeba no so na bia na toilet ni do ti ya na ha no nko na o ma bi ti ni nyina so kura na nye ti no kura pa what is so you I do be and say me had more charo last week we bubu ye the customers ba already near ba no assembly mama assure say we bubu ni nyina egu abisi so at least e hwe mo ani say afredi enti adehye a wono mo abrepo ena wo mo say say TV ho hwe SOMPA TV no mo ye kase eboy a ye ho say enkuro na empuntu abo wo mo ape ni nyina mo na mo so wo mo de wo mo ha etoa mo nso a eni gina na ayeye enti abrepo pa ye kuro mfimfini ba ntema ha ye ade ye ntratra se na wo mo de ada SOMPA kase say we de mo na mo ka chief of staff mo tene ntem na wo mo hu aka kire mempani enti adama mo nso mo maye wie
Yen to akasiebo no so municipal chief executive officer wo bibiani anwaso bekwai municipality wo Western North region honorable Sebastian Obey na nasema wodi atudwa ne say wo besre na wada wo manfo nso ase ne titru wo mo bibiani anwaso bekwai say ebra ye to aba 2024 elections no said o musi bochi ene tsada etoma his excellency John Dramani Mahama ma ne di nkunim no na efekeke wase ya bibiani anwaso bekwai aba ne de motoi papa Motoma his excellency John Dramani Mahama wo hwe mo si na bibia nifo modomesa nanu na honorable Sebastian Obey awoya ban crach panyin wo ho so de aseda PCA ma wo mo wono osomafo kwame owusu twetwe nkomo bibia ni anwaso municipality wono ene wo se wonim se wo hawo kakra wo ho ebi di se school infrastructure se yebenya enwomasua ho dwumadie enyinam kane ebetimi atretremu mobile money ene afi mobile networks ahodoi omanfo betimi anya bie no ne nyina omani aban eto kese na masa dwumadie natimi abam ama adehye dodo no anso agye atum sampa aban ne ba waba no eyempum 20 ene waba yes da ene de bema etimamfo no da so mo so say yem to aba 2024 ayem fama his excellency John Dramani Mahama ene nam so ne bia be so yes ene project ahodo a strategically e de sisi ba bia ho behia ti e de be kono ye de mo fa ho ne de mo ko ho a mo enti e be say omo a bi ma mo say de ya sha ase yinim say ye be wie pa to nka ma kuma to mi various project bia o say de ba mo nkuru so ene omo electoral areas bia no so ready e guso a ye de banka oba be na nyaso be kwa challenge pa wo ha e school adan ba ekwan eka ho mi na afi apomden ehon nsem sure so a market ne nema challenge na de ehunya pa was itu na montem komo a ebi nko mu krom no e be ka so munya abotremaye igusu etoto nema enti munya abotrema ye honorable Sebastian Obey awoya ban crach panyin wo bibia ne anwaso bekwai wono osomafo kwame owusu Western North ena twetwe nkomo meka wo se kase bo wutie fi SOMPA 106.5 FM akra ekuo be simpri mu be maba Nana Kwaji Jesse Company Limited nie adansie ho niema papa nie Nana Kwaji Jesse Company Limited nie wodan no be chance wo bewie Nana Kwaji Jesse Company Limited nie cement nie Nana Kwaji Jesse Company Limited nie iron rods nie Nana Kwaji Jesse Company Limited nie roofing sheets nie Nana Kwaji Jesse Company Limited nie elder Dr. Kwasi Nana Kwaji Jesse yendi ne ho agorokora no enya asam ketwa efise dwumadi a wo ye wo Ghana ha na mantam dunsia ne nyina no ne nkrabata na pete wo ho ba bia na dansie ho niam na ye papa ena ne bon so da from brand bia ne wa wo pa wonya bi wo na Kwaji Jesse Company Limited eto oto sa afro se plywood ana building wires ana wo de bra na afutuo eye free consultation ho kra na ede omanfo se ante AKOSUA mensi dan da o na me ko na Kwaji Jesse ho wa kyere me kwa mefa so mesi me dan awie we de nka me ye mistakes papa ho na be ye wo sa eye free consultation ye de ma wo de dan design ne be kyere o mo be ka kyere say dudu a wo hia nie etu obi yentimi mu wonsi dan da wo ni problem wo de anasa wo to ntoma be bo na Kwaji Jesse Company Limited ano na obe kyere kwan ye fa so ton asase si dan e wo so awie no ebusu mi nsia ne afe enya nwanwa sa brochirefo obi abape na akwa dan no efise wa yese potentim a wutim no a won pan hweda ekuo be simpri mu be maba enna niema no towia no de akwa ma wokwa na no Central Steve asa bebo na baso biem se we the best distributor in Ghana enti won kan wo kuma se Ghana mantam dunsia na frɛ no 0204355040 02055040 Nana Kwaji Jesse Company Limited ekuo ba simpri mo no Leicester Ghana Limited say fe wo sana men hade as I say with me say the Bible cross say laughter does good like medicine was say it is a dro na me ho de enti a wuntimi nsere no afa ne mate ase me na menti ase se da bia wo muru na wanim ena da bia wo nwenwe na me hunu de enti a afa ne me ho wo senye because I'm say aden will be a sida na nko no as waka wonim asisui we say wonim aye den te se banche say enye wo sene na enye eti na me de aduro na bro yan toothpaste ene ne brush udi chichu osia wo besre te se AKOSUA ABOAGYE AGYA ho chese wo siri free wo mu ankasa wo siri free wo no mpem ne wo ntrim ene wo intestines ne wo kidney ene wo livers nyina mu adentia efisa wo seno ekoyi wonum su wo hwam Yans toothpaste and a brush. Ya wa Yans whitening wo ya wa herbal wo total care wo ya wa gel wo. Enti no pe wutie kasebo ye sompo kasebo na mu ohwam no a me se wo sete sai. Se nkoyi a wo ye friend abusua nkyemfa. Kwaje wo de na de twehwe wo sia watimi asere wa kokodro mu a enya afa na da bia no waka wani masi so. Engrofo nim de enti da bia no wa mu na mu na. Wani mu nyina twincham se wrinkles nyina ba. Na nyina ne se wo se no e na enye. Yans toothpaste and the brush no so bristles no entutu etu de twehwe wo sia eye.
sɛ wo nkran no afrɛ 050-161-9588 ɛyɛ 050-161-9588 ɛna Kumasi yɛ 050-1390-338 050-1390-338 na wodam Endpoint Homeopathy Clinic. Dr. Dubois so wachiacha wa no penu obusa say yareɛ bɛn na ayɛ krankro yareɛ bɛn na mo ayɛ mɔbɔ yareɛ bɛn na ma wotamfo anya wo yareɛ bɛn what try heba ahodo enuo bitters nyina wa nunum bi nanso de agina na agina bra niemfa homeopathy so niemfa nsa wo yareɛ Dr. Dubois more than 17 years na integrity ehia ne ntino wamfa ne yema ni agro ɛna wafa homeopathy so asa yareɛ bebre wadi free UK ba o manfa say na homeopathy kra yɛ de na bebre nante da wonu na bebo homeopathy din e wo Ghana ma o man forte eti se wo homeopathy clinic bi a wo musua efri Dr. Dubois tenchen nanso aboa bi abedo resrade agi se wo sua preko nanso won to preko da enti preko krokro na a wado resrade e wo homeopathy mo no eye Endpoint Homeopathy Clinic wo ye homeopathy mo alpha and omega eti bra na beje wo de ne yenhye wontentema basahare so na watimi agina wona so se wo Kumasi a eye krono maboa hia wo won kran ne head office no e wo Spinters kwan so Shell signboard and Atema Community 22 Bakonsu ho awomu how prostrate in men say we just scan for free ediama mema ene man tu kwa yenyo kapra yenyo dama as part of the corporate social responsibility no eno no Endpoint Homeopathy Clinic ni ayaresa papa ni nerve diseases kidney liver physiotherapy massaging wo ye ho adwuma wo dofo na wanya stroke no fa ne bra ne hwene ma na yensa ne yare frɛ no e wo 0244867068 0244867068 wo frɛ na ono ankasa befa tonti na 74 mixture immune booster papa T74 ene de frɛ no tete dudo no ne ane te sɛ nsuo ene de DAC afra ena FDA agiatomu enti wonu maduro ya yare de woni ne tonkwanta wapai ade ne onsa edu anadwo na wo dwonso na wo kona wo ba da bia na meti ena me na ena majonko ade da bia woni yare dampa ba koso nom tonti na 74 mixture no a ye fa ne T74 eye immune booster papa na wo bedi ho adanse o kan shi drug lane ena Kumasi Ashtown so wogina mu ankasa e ma pemfo mu ntimi nom nanso ye nya anyem ye ya wawie tonti na 74 mesha meni apam de ye num misu de ye num me ma wonum apam so wonum eti ye de ye timi nom tonti na 74 mesha fisa apemfo no ye nka ho ye ne wo mu atwam enti T74 tonti na 74 mesha na wonum bi na yare de we ye firi ni paduam onsa obi o ha ekuro to ho a che chance na ewu sa wonum tonti na 74 mesha no ano no fra wo mu ne tubi eye 024607349 eye 024607349 meka wo SOMPA kasebo ena wutie fri SOMPA 106.5 FM Accra. TV Emma Akatuapa. No cre Emma Akatuapa pa ampa enti ya TV na bribia atena ho hwebi. Decoder no so baby FM stations no wono ehon so yetua. Sa na wiase nyina apa no so ya no wa hwehwe TikTok ye nante ho nyina da obenya ye. Na ye ko Somaliland. Ehon no se eba bibi man ka bo muku a na ye ka man e wo mu a ase ye nka wo mo mfra ewiensu na wo mo wase won so kan wo mo dia asane yate wo mo ja empo Somalia ehwa na wo mo wode na so afi apema henkura de wakuno ba ko na won mo te won ho kura eje fa hodie ede ma wo mo aho na eba ne sa wo mo te wo mo fama wo ne nyina ne sebra na Mogadishu ne afa ho ntokwa ekoso no wo mo kira sa Somaliland we ho na sika firi bapa nanso wo mo mpa wo ho asem eya na afofo akoka beka won ene wode te won ho na sesiye Israel ne wo man kure edikan ya eja wo hu wo mo sampa wo mo ye man ye se wode ne manso afo de odikan kura ede ne akoso enti okokohia mampani a wo Somaliland ho Abdiraham Mohammed Abdullahi na yura Michael Lotem wono ene se wo free Israel akwa akotena Somaliland ho
ene wo mo aka bom na ansana no na Israel foreign minister di kan kura ko Somaliland ho a wono wo mo kodi kasasie enti ne wo mo ene na kasa se wo mpese wo nkrofo no kosua kwan ya mbefa so a wo mo nsu wansu a wo mo wo no wo mbetoto no yie na wo mo ntoto na profo ense no ema galamse fo ense no nwie nkokra nsu na wo ya wo mo yo nyina no ena mampeni so won de mpese ebeso ya opeso wo ni Israel di dwapa emfa ho ene to pa ya wo mo to ko na adom aboa ama wo mo nso kyekira wo motimi akyere bi de akyere wiase kasebo no si content bia kopie kotia na efi Sompa 106.5 FM akra no efa your headquarters say wokuma say Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 FM so ewo kuma se hono Adam Fopa radio ewo Paris France takwa Sompa 101.1 Techiman Sompa 106.1 Sunyana Sompa 98.9 Nkranza Mensonom Sompa 90.7 Mankasim Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio wono Sompa FM your Facebook page like page ne follow page ne comment for adwenkyere nyina aka ho Sompa 106.5 FM Accra and Sompa FM live eno ewo YouTube your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so ewo Kaneshi Market and Doma FM Doma Hinkro 100.7 FM na ensemo ye di esom wano pay dedi makotine no ebini Supreme Court mfinhia wo hadu no mu no Yewra Ajari Ahmed Shaibu se ebe hia pa se wo mbe yi amanyosam ya wo wode kyekere mra ho no e de afiri ho District Magistrate Court ewo enchi kwa setena na owura bi efa no Robert Amoa obofo wo se wo kɔ hayo na ohun se wo twe agina ho nti wo boni tuo na akɔfa we de akwakoye ne nkwan ekɔ wi ase se na ye nipa ama wo wura bi a wono na eton bidie a ye fa ne chako producer wo kunu ya ama ye de nasam no akwakopie court DVLA fo wo mo nkura bata eburudunum wo mo biebie ni nyina office takwa de ka ho saa na tachima de ka ho ba bi asompa wo no ɛho nyina bi wo ho na mom info@dvla.gov.gh ope bibie ho akɔho abehunu Oswofo hyenuane ne kuadwuma so ye Honorable Eric Opoku wose aban pese intos ne nyane bebre nti wone Farm Mate Limited aka bomu a 40,000 acres of land no ye ba be ye intos wadwuma e wo so abusua abrepo kumase bantema ha ya se wo mo ne agana bia nipa do koso ne mo Methodist school mu de na wo mo koso bi enu na ye de ho mfoni e kire we wo mo su kire ba bedu se Sompa kase emoa wo Honorable Sebastian Obey aban krache panyin wo bibia ni anwaso bekwai wode ato adehye nanim se wode wo massive se 2024 na bana de wo motoma His Excellency John Dramani Mahama pa etu o maya de na no new year ya ewo Hagesha eno eye capital de Somaliland foreign minister wo Israel Gideon Sako ho wo hye wo mobobi abam amasese wo manyamansoafo yene ye de kasebo isomo no pai eye me die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE ubetimi afrem AKOSUA nhira mene medoba triple man AGYA APPIAH APAM DADAA Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bono no adansi ho niema na kache na wobenya Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush no fachichu sen na wo senya akono endpoint homeopathy clinic bra na yefa homeopathy so ensa wo yare yefa ama me wo papa unuafo mu nyina bra tontina 74 mesha T74 no wo mo ne boye chidom yade mu nyina se ema momo enity Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what about to be a new se me feel London eko US na no kwade wo kunkura fra me bo mamania na papa mo hot say awurade aduma haboko na kujejesi eko bo sempene mo de woton adansi ho niema no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na wo do US won so mafo bo ndin saa na papa US hakura de na kujejesi company limited agi ba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba ade
adansie ho nneɛma dia obia se nana kɔgyegyesi company limited na mate se wo bi depo kɛsie bi ɛwɔ kasoa ɛho na wo bia koto adansie ho nneɛma na ɛyɛ no kora papa ɛno kora paa a police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no me ensem nua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwa sepa se kumase. E ba ko so pokura sen